kan ka kyerɛ sɛ school no ɛyɛ baabi a ɛyɛ yɛkɔ tete nipa conduct, nipa nso behaviour, matters of growing, yɛ groom wo ɔno finally appearance. Ɛno nti ɛna musuo no bebree mu sisɛ station bi bisa maame bi sɛ, "Ah, maame, na ɔna ayɛ saa nɔɔma no bɛ wankɔ sukuu anaa?" Maame sɛ, "Ha, mankɔ." Ɔsɛ yɛ ntira mo sisɛ station baako, ɔsɛ yɛ ntira. Eti sukuu yɛ adeɛ bi a edi mu a abɛka nipa asetena ho a yɛyi fi mu ɛwɔ yie. So nti sɛ akɔrɔ bi yɛ kɔ sukuu a, deɛ ɛsɛ ohun ni sɛ yɛ prescribed attire anaa uniform wɔ hɔ. Nti akɔrɔ no kɔ sukuu no, ɔsɛ wo parent no wobɔ mmɔden a sɛ sɛ sukuu no ɔkɔ no, mfa biribi te sɛ ɛfokua na ɔkɔ a na yɛ asantewa na ɔkɔ a, ɛhɔ no wɔn mu wɔ ataadeɛ a wɔn hyɛ wɔ hɔ. Nti wɔsɛ ataadeɛ a wɔn hyɛ na akɔhyɛ. Wodi nfa kukuro kukuro nkɔ nkɔ tena hɔ sɛ mebesua adeɛ, daabi, yɛnyɛ no saa. Nti prescribe uniform na ɔsɛ ɔde kɔ ne ne mma etire yɛ na wɔka no so. Yɛwɔ obi wɔ hɔ a, Kofi, yɛwɔ no a ɛnam ne ti adeɛ no biribi nti, health hazard nti no, yɛnyini ti no ɛwɔ hɔ. Obi nso wɔ hɔ a ɛyɛ boapayɛ. Boapayɛ no sɛ ɛyi ne nua baa bi abɔ ne ti, nti ɔno nso ɛbɔ ne bɛti ɛde akɔ sukuu. Sɛ ba saa, akora foforɔ nso bɛsa abɔ ne ti, wɔn bɛsa, nti yɛbɛhunu no na obi abɔ ne ti. Kofi, sɛ yɛgya ɛsɛ nkoraa no ɛne wɔn ti no fuyɛ tententen a, onim sɛ mímɛ ti wɔ akyi na wo Kofi woware kyɛm kakra bi a, wo ti no etumi block ne view na mentumi hu blackboard no so. Wonim yɛ adwene saa. Ɛtumi si paa. Ha, ɛnu nti no school no yɛyɛ school no a, yɛde mmara ɛbata ho sɛde bɛyɛ akwaraa no bɛwie no, maka sɛ ɔbɛyɛ total behaviour no ɛbɛyɛ ɛ ɛ perfect na wɔtumi acontribute ne quota ɛde aboa ɔman no. Ɛno nti no, sɛ yɛma kwan sɛ akwaraa no sɛ ɛnyɛ biribi nti deɛ a, anka akwaraa biara ntwa de ti no ɛmɛɛma fam kama. Na adi sɛ Kofi, yɛkeka owura fi na mokɔ school JHS no, andrew anɔpa Monday yɛsɛ inspection of uniform. Ɛnyɛ uniform ko o. Yɛhwɛ. Yɛhwɛ wo se no mmɔwerɛ. Kofi, adan na ɔma yɛyɛ education sɛ ya. Ɛnɛ metuo mentumi ma me mmɔwerɛ mfu. Kɔkɔte, Kofi, ɛnkyɛn na mehɛde Kɔkɔte kurom ɔfɛn so, Kɔkɔte MAJHS. Monday bɛbɔ 6 o'clock, mi wɔ school mu hɔ, master no omi kura ma ba. Eti yɛyɛ inspection 6:37 na musuo nka no wanto ataadeɛ. Kofi, nkwa bi hyia mi na master na o bua ye o, master, baabi yɛ kɔ, yɛ kɔ university, yɛ ho tɛ na o bua ye. Kofi, yɛhwɛ ahwɛ wo se, yɛsɛ fɛ wo se. Oh, Kofi, nti obiara no wasɔ sɛbi sɛbi wasɔre sɛ ɛyɛ mpene sɛ wɔn kɔ court ne guy yi na bi a ɔmaa nso kodu baabi a yɛsɛ an ɔnyɛ. Nti ne dem su sɛ nye biribi nti ɛna akwaraa no doctor bi aka akyerɛ o daabi, yɛyi ne ti na bɛha adwene deɛ. Kofi, kam susu sɛ etire yie no deɛ, anka yɛnyima no nkɔ fam sɛdeɛ ɛbɛyɛ a menyim asɔre bi wɔ ɔman yi mu sɛ wohu no apɛ no, wahu no Deeper Life, wohu wɔn apɛ ɛduro deɛ ne ti enwi no wɔ fam. Nti wɔn mu dress, wohu a perfect. So ɛnyɛ sɛ bia me nua yɛ sɔfo nti ɛwɔ deeper nti a wɔn bi fi ayɛ perfect. So nti Kofi, mesusu sɛ etire nwi no deɛ, sɛ minister akɔka ho asɛm a, ɔsi yɛ nyan the nipadua no nyinaa no ɛma headmaster ne ne teacherfoɔ mpaatɔ nyɛ saa a etire nwi nso ka ho. Kofi, mpaatɔ mu bisa, ɛdɛn ti na introduce to religious and moral education ɛkɔ school? For wokɔ JSS 3 hɔ a, JSS 3 baabi ɔsi decent dressing. Kofi, decent dressing ɛne deɛ? Yɛ ɛnɛ kura na ne first kura ne mo yɛ kan courtesy for boys and girls. O Kofi, ɛm sɛ wokan bi da naa? Mi kan bi paa, ɛna ahyɛ pu yɛn so. Ah, ɛhu nti mɛsusu sɛ deɛ maybe meka no wɔfidie so. Kofi, mipaakyɛ wo sɛ papa no a waba no ne yɛ sɛ ɔyɛ lɔya, wɔbɛyi wɔn mo aso education no, mɛsi wa shape education ama me koraa no, sɛ nka sise mi wɔ teaching mu anka mɛpɛ fi sɛ nneɛma a ɔka nyinaa no, me na me ko ho ntɔkwa. Ɔmo meka sɛ mme bi na mehɛde school bi na ansa na mebɛkɔ education office yi, nkura no ti mi afu, meka ɔmo mua me ti mi. Then I gave them the last chance. So eti dako na mefa apasoɔ na mede hyɛ mi bɔtɔ mi a asɛ master ɔfɛ wɔ yɛ a fa apasoɔ na mekɔ school mu wɔ inspection. Mo ti no mi ma so si ya wɛwɛwɛwɛ ne mɛtwa, wɛwɛwɛwɛ ne mɛtwa, wɛwɛwɛ ne mɛtwa. So some of the parents no ba meeting no, wɔn praise me, "Master, Ɛnam so maa woman baako tɔɔ jersey maa me sukuu no. Masa, woayɛ adeɛ, nka master biara yɛ sei a anka ɛyɛ. Ɛnti mesusu sɛ Mr. Eboah. Ɛnam sɛ sukuu agya Wahu meya. Deɛ na woka yi, adeɛ baako a mefiri sɛ ɔman ammoa yɛn yɛ, sɛbi o, wontumi nka sɛ nnipa nom bi suban bi nti yɛde de policy baa sɛ tikyani ntumi ntea akwadaa. Te sɛ deɛ woka yi, ɛnnɛ yi sei, woanhwɛ a tikyani bi kɔtea akwadaa bi saa wɔ kwan no so sɛ woagyina wo tiri nwi mayi wo ahwɛ a deɛ ne papa ne ne maame, instead sɛ wobaeɛ, wɔn baeɛ wɔbɔɔ w'aba so no, woanhwɛ a ntɔkwa paa na wɔn ne wo de bɛba abɛsi ani. Yɛn time, te sɛ deɛ woka yi, tikyani ɛ ɛ me mesua na na me yɛtuam school fees ntɛm nti mmerɛ bi yɛpamo wɔn a wɔwɔ school fees wɔn antua yɛ no, yɛpamo wɔn mu nyinaa bi na na aka nnipa bɛyɛ tere na me nso mede me ho frɛ mu kɔɔ fie. Mekɔɛ na afei me nso mesua ne maa no de me so nti me maame bɛbo me na afei mefɛre ɛna mebɛtena ase bɔkɔɔ na maadwene yɛ me sɛ yɛbo a ɛ wo wo tikyani bo a ɔsɛ ɔmaame ɛne tikyani bɛko sɛde na mehu binom no baaduru me me so no, me deɛ me maame san yɛ dɛn ɛbo me ɛwɔ saa adeɛ no ho. Wohu sɛ ɛma teachers no ɛkwan sɛ wɔtumi tia nkwadaa no. Hwɛ tama na wɔtumi tia nkwadaa no. Ɛnɛ yɛgyaa saa ade no yɛ no, ɛnɛ SHS no obi tumi de tuo ahyɛ ne ho sɛ wɔde akɔ school mu. How dare you? Sɛ wo papa mpo wɔ tuo a, wotumi kɔfa tuo no de hyɛ wo ho. Ne nyinaa yɛ yɛsɛ ne teacher no ntumi mbɔ akwadaa baa. Ɛwɔ mu sɛ na ebi mu kwan a wɔfa so bɔ nkwadaa no bi wɔ mu a ɛnyɛ den a wobɛnya bad nuts wɔ mu, but I think sɛ yɛyii saa power no firi teachers nsam no, ɛnɛ ɛna afei aba a aba ɛbɛhete yɛn sɛ ɔman no. Nana Boakye yi, ɛ mɛsrɛ wo pii. Deɛ mɛka ne sɛ ɔma education no na mɛka yi, ɔn sɛ ɛnyɛ aban baako na ɛwɔ ɔman mu akɔsi wiase awieɛ. Nti obiara ba a, ɛwɔ baabi a ofiri ba. Sɛ ɔma me kwan, metumi akyerɛkyerɛ no ma bio na mmerɛ nti mɛhwɛ da aba hɔ. Mate, mate. Mmerɛ nti, ɔn sɛ ɛduru mmerɛ bi, minister no na aburokyire na ɔteɛ. Aburokyire sɛ yɛsɛ yɛntea nkoraa o, Kofi yi. Nti deɛ akwadaa bi apɛ na ɔyɛ. Akwadaa kora tumi ka kyerɛ maame, "Oh, policeman." Wodi a wodi agorɔ bɛfrɛ policeman ama wo sɛsɛ yɛ. Me se ɛno nti no ama ɛkɔyɛ suban mu sɛ ɛhɔ na matena akyɛ deɛ, me nso meba deɛ a, me na me minister me yɛnyɛ no sei. Na nka ɛnte saa, yɛnyɛ no sei. So ɛhu ɛnɛ kɔ headmaster mpo ɛkɔpa ne sɛ akwadaa akɔ fie wɔhunu amane. Ebi si gyaate pram so, headmaster no bɔ akwadaa baa na de 3 minutes time no yɛsɛ wɔn firi school mu hɔ. Adɛn na yɛyɛ yɛn ho saa? Kofi, mepaakyɛ o, adɛn na yɛyɛ yɛn ho saa? Yɛyɛ aborɔfo anaa? Na Kofi, mebɛwie m'asɛm anaa wɔ biribi a bɛka? Mekɔ armed forces na meba abaayewa wɔ armed forces secondary school. Wɔn yɛ ntaafoɔ, baako wɔ Western Girls, baako armed forces. Na mekɔduru ɛhɔ no visiting a o, meba no waba me nkyɛn that time SS2 or so. Da Mr. Kwa na ɛwɔ Mr. Kwaten bi, mehyia Mr. Johnson a ɔwɔ saa school no, armed forces. Afei wɔbaeɛ a, adɛn a da yɛyi ndete no na ɛnam ha nam ha yɛyi ei, ne kyerɛ sɛ ayɛ case kɛseɛ. Ɛna mekɔɔ master teacher no hɔ, mesɛ meɛnkɔ tie Kofi, tie mpakyɛ mu ntie tie mu ntie. Armed forces sogyani paa na ɛdi hɔ me maa no so na mekɔɛ na mesɛ Mr. Kwaten, akɔyɛ sɛ wayi ne tiam paa ɛno ɛsei ɔsan na wɔn ti na fufu na ɛnso kɔ fie. Master Mr. Kwaten, wonye sɛ na ɔsɛ nka oyi no anka wotwa ha se a ne wagya ha na nka wodi afa ne ti ha ne wagya ha ne wagya ha ne waka wɔn asi abɔnten sɛ monkɔ ɛ ɛ kɛyɛ a mmra na obi ahu wɔn ti no. Wɔde sɛ wagyegye no so, wɔde sɛ Kofi mame apasoa no, give me a pair of scissors. Wɔn sɛ wɔn na sɛ momfa apasoa ma me mo antwitwa no yie. Afei wɔn nyinaa, ah, parents nyinaa te sɛ yɛ a anka ɛsɛ obi ɛsɛ ɔkyerɛ ɔyɛ ma school master o. Ɔwɔ Kofi ɛkɔ yɛ fa so tete yɛ no. Nti Kofi, ebi na ɛnɛ yɛ yie anaa yɛgya yɛn koraa saa? Obi ti afu aa ma kuro bi a menim so obi ati afu, abɛɛmaa bi adi 15 years kɔ a ne ti afu. Nti Kofi, me deɛ mesusu sɛ minister ɛkyerɛ sɛ yɛnyae nteteɛ ma teacherfoɔ ne wɔn masterfoɔ no a, me ne wɔn na yɛ adwene yɛnyaa ma wɔn mu na wɔn tete wɔn mu na daakye nkoraa nso so yɛni hɔ a wɔn nso atumi abɛboa ɔman no akyekyere ama yɛn.